Obahin bebre ano poku are no ma wa no asante kotoko no no Now I'm going to say, Abusia Wadaroma, Abusia Penny said, "Yes, Presby, I saw the Asia."
Kwasi. Tunfo mane biara enkwati wo ema yenso na wo kura kasa ya no kwafo a okura pam na adi nyina mu na wodi hene obo ye ma yo ho awon pese ebedi yaw etina osuma Yesu Kristo se omra na ometi ye mfi Satan ni tumi nse anya nkwadifo awonam honhom konkon so ame anya wanim nkwafofo na afra ye nse na hotifo nyina emra onchen ayemenya sitremodegye awurade a oti aseda ya hore ho bremu jechi ya hore otumi emra ye nsra ban yi mu na di ye kan oson kronkron yi mu ani ye nhyase nwie ewo Yesu Kristo dim ni abompai amen. Everything and a season for every activity under the heavens, a time to be born and a time to die, a time to plant and a time to pluck. Ecclesiastes chapter 3 verse 1 to 2. Nana Kwasi Tabiri odaho nei yawo no ojefo da etoso mienu afe apem eduasa ni nsiamu na wofo ne opanyin kwakwa nkoma ofiri fiapre ene maame abena aboadu a yetafre na abena konto a ofiri Amakye Barehene omunya ma yetena asinum ba ko ne Kwasi amoako a wanya ne ba bi ko
Amata, Kwabinachere, Amunina, or baby go. A Kuyata, and Najiba, ne Nana Kwasi Tabiri, or that family. Abna Ponto wo nta mpre nine. Maame Ponto wo ntem enti ni nua ye frɛ no. Abna pie ne de na mai course nyane odomase ma okowie Presbyterian school na osan kɔ akyerɛkyerɛfoɔ ntetebea school a ɔbɛyɛ kyerɛkyerɛni na ɔkyerɛ adeɛ wɔ nkuro bi te sɛ Kutire a ɔwɔ Brekum Adamsu Odomase ne Bari no a ɔbaeɛ no obedi akonnwa kɛse a na kuro yi nyinaa hyɛ ne nsa sɛ odi kuro a na ɔhwɛ kuro yi so bɛyɛ mfie dunum ne akyire na n'ani gye nyamesom ho yie enti na ɔyɛ ɔhwɛfoɔ wɔ Presbyterian asafo no mu ɔno ne ne yere na ɔkɔfa Presbyterian baa kurom ha na Tabiri yare bɛyɛ afe a abusuafoɔ namfoɔ asɔre mma yere ne adɔfoɔ yɛ biara ma akyiri na ho tɔɔ no ɛna ɔyare ayare foforɔ bɔɔ no a ɔtɔ anananom wɔ nseɛ do abusua hwera deɛ nɔkorɛ abusua hwera de kɛseɛ yabusua yi yade nyinaa ne Nana Tabiri yabusua panyin paa no yadeɛ nyinaa no na asɛm a na ɔtaa ka ne sɛ Ebeneza de nyame de yɛn abɛduru ni enti yɛdeɛ yɛgyidie ne sɛ de nyame de yɛ Nana abɛduru ni Nana Demirifa due nyame ɛfa okra nsie yie amen. Na meda yɛn Awurade Yesu Kristo a ɔhyɛn me den no ase sɛ wabu me nokwafoɔ na mehyɛ ɔsom yi mu Timoteo nwoma edi kan ti baako kyemu 12 migyina ha sɛ ɔbaa kunafoɔ a medi me kunu ho adanseɛ wo a mekuma afi wɔ dada na awɔ hen dada wo fa me sɛ wo ba wo fa ase wo nua ba wo maame ne wo dompe mu dompe na fe deɛ wafa hen yade amama yɛ mmɔbɔ nya hwɛfoɔ enti sɛ asɛm a wode wɔ man a yɛ amamaduro biwura hyia a wafe apem ahenkron ne aduɔson baako mu ɛwɔ mi kuro mu hyia trɛ na woyɛ kyerɛkyerɛni bɛsɛ mfie aduonum a atwam kɔ no woka kyerɛ me sɛ wofiri Amakye Bare a ɛwɔ Asanteman mu wokɔsrɛ me a wɔ mawofoɔ hɔ ɛyɛ me ho ade amammerɛ kwan so bɛyɛ wɔ yere wo maame te ɔdɔ ase ɛfiri sɛ wodɔɔ me ne ma wusua nyinaa maanu me ho da sɛ woyɛ me kunu ɛfiri sɛ obiara anka yawaresɛm ɛwɔ mfe dodoɔ a ɛne wotena nyinaa wone me anko Awurade hyirae aware mu hyirae ya ɛmanum mɛma mmiɛnsa ɛna mma nso mmienu Presbyterian asafo mu na yɛsom Awura hyɛ n'adwuma ase sɛ ɔhwɛfoɔ ne school panyin a aborɔfo yɛka sɛ head teacher anaasɛ capis ɛwɔ mfeɛ apem ahenkron ne aduɔson mmiɛnsa bɛsɛ mfeɛ aduɔwɔtwe aduanan wɔtwe mu ni ɛdidi so iso na ɔyɛ adwuma adansu a ɛwɔ Borno Afoma mu yɛpɛ kurom ɛwɔ Borno Afoma mu Kutire number 1 ɛwɔ Brekum sunya Odomase Bare kɛse Adankwa Ame ne Amakye Bare a ɛno nso wɔ Asanteman mu ɔhyɛ aseɛ a ɛwɔ Asanteman mu na ɔno ara te asafo no a ɛwɔ Bare kɛse a ɛdi kan ɔsɔn mmiɛnsa da a ɛdi kan mfeɛ mpemienu ne nkono mu fe ɛkɔɔ so bɛsɛ afe ne fa no ohun ɔsɔfo pani a ɔhwɛ ɔmansin yi so
Reverend J.H. Ofosuhene. Papa nso bɛhwɛ asafo no. Na ɔboa ma wɔbɛdi asafo no tomu. Ɛbɛka Presbyterian asafo a ɛwɔ Ocean District mu. Ana amansi mu. Na efi mpimienu ne dunan. Edi a mi wura de to asafo yi ne Ebenezer Presby Church Amakye Bare de kyerɛ sɛ Awurade aboa no abɛduru ne. Mi wura no, mi wura ne nɔpredie ne mmɔdenmmɔ ɛwɔ asafo no mu nti. Sɔfɔnye Reverend J.H. Ofosuhene ene mansi no bɛtɔ asase sɛ ɔmfa nsi asɔredan. Yɛnti ebiara bɛbɔ asafo yi din no ɔbɛkae no sɛdeɛ ɔtemufoɔ ho no kan tumi baako temu aduasa ɛnsi akɔpem aduanan no ɛka yɛ afta babaa no ho asɛm. Dura G.A. Tabiri sumɔpɛ di asafo mu sɛ ɔhwɛfoɔ firi afe apem anampɔn aduɔson mmiɛnsa ɛbɛsi kanafe ɔpanim ada ɛtɔ so mmiɛnsa anɔpa nɔnan wɔ sɛntrɛ so abayaresabea. Miwura didi nsɛm a wɔkaeɛ a na mekura ne mu ne sɛ o Awurade wo nsɛm na mede me honhom ne me kra mehyɛ ɛwɔ Agya Ɔba ne Honhom Kronkron din mu. Ɔka saa prɛnsa no wankasa bio. Miwura mesrɛ Awurade sɛ ɔnsoro wo ɔkɔre ntaban so ɛmfa wo nkɔduru asomdwie mu. Miwura nante yie menim sɛ yɛbɛhyia bio. Aboapo nɔkwafoɔ dɛmiri fadue adɔfonom ne anuanom a moahyia ha nyinaa mesrɛ mo monto twi nnwom ahanso ɔde ɔtwe nso na memfa nya me wura kwan didifoɔ twabiopa. Amen. Ocean District Amakye Bare congregation. Na sɛ yɛgye di sɛ Yesu wi na wasɔre bio a saa nso na Onyankopɔn de wɔn a wɔwuo no nam Yesu so bɛka ne ho aba. Amen. Catechist G.A. Tabiri sɛne yɛn nyinaa yɛte ne ho asɛm no ɔde n'asetena nyinaa ɛma Presbyterian asafo no na ne sukuu koro emu ɔhyɛ aseɛ ɛwɔ Presby Primary ɛwɔ ɛne middle schools a ɛwɔ Sunyane Odumase sɛneɛ asafo no nhyehyɛeɛ ɛteɛ no yɛhyɛ papa den anaasɛ ɔyɛ confirmation ɛwɔ Presbyterian asafo no mu na usini gyidie pi sɛ Presbyterian asafo ni mapa na ɔnam so ɛyɛ adwuma ne mmɔfra pere mu sɛ ɔbɛbunu ɛwɔ asafo no ɛne ne nhyehyɛeɛ nyinaa emu. Ɛno nti papa ahokeka ɛne dɔ a na ɔde dɔ asafo Awurade ne ne dwumadie ne n'asafo no ɛma papa yɛbɔ ne catechist a yɛn nyinaa yɛnim sɛ yɛfrɛ no ɔhwɛfoɔ a na wɔyɛ head teacher catechist ɛwɔ afe apem ahankron ɛne aduoson mmiɛnsa no emu. Papa ɛyɛ adwuma bebree ɛwɔ mmeaeɛ ahodoɔ bebree a ɔda Kristo su adi ɛwɔ n'adwuma yi nyinaa emu. Papa ɛkɔ ahomegyeem sɛ ɔkyerɛkyerɛni no ɔsan ɛbaa ne nkyi ɛyɛ Amakye Bare na ɔbaayɛ no ɛsan adwuma ne ho dɔ ɛne Kristo ho dɔ nti wante antena ɛberɛ a n'asafo no di ɛne kurom ha. Ɛno nti papa ɛne ne ho panyin Mama Victoria Amponsa Tabiri ɛne ne mma Alan Ankoma Tabiri, Christopher Ino Boadan Tabiri, Dora Amponsa Tabiri, Mercy Asari Bertha Tabiri ɛna Emmanuel Apreku Tabiri nyinaa ka bɔ mu ɛhyɛ asafo no ase ɛkyerɛkyerɛ wɔn ɛfa asafo no esi wɔn nan so ɛhwɛ sɛ asafo no ɛbɛdi hene ɛwɔ kurodua yi emu. Papa asetena mu sɛ ɔhwɛfoɔ no
bebree akoma ɛma wɔde wɔn ho ɛbɛdɔm asafo no ɛwɔ kurodie yi mu. Ɛno nti na ɛnyɛ nwanwa sɛ mansi no ehu sɛ Amakye bare asafo no ɛsɛ deɛ ade nyini nti ɛwɔ sɛ yɛbɛgye atum ɛfra Presbyterian asafo nyinaa a ɛwɔ Ghana nyinaa. Ɛno nti Boshan district ɔpanyin di anim ɛma yɛbɛgye asafo no atum sɛ asafo mapa ɛfra Presbyterian asafo nyinaa ɛmu. Papa Tabiri ɛyɛ obi a ɔdwo ɔbrɛ ne ho ase ɔdɔ nipa na ɔhoahoa nipa na Kristo ɔdɔ ɛwura ne yie wohu a obi ɛnka nkyerɛ sɛ papa ɛdɔ Onyankopɔn ɛne n'adwuma. Yɛkɔ meetings ahodoɔ ɛwɔ mansi ne mu a yɛkae papa paa wɔbɛba yɛ papa panyin ɔte hɔ dinn na asɛm no waka deɛ ɔpɛ sɛ ɔka owie dinn na ɔte wɔ papa dwo enti na wohu ɛwɔ n'ahobraseɛ ɛne n'adwuma nyinaa ɛmu. Papa wayɛ bi ama asafo no wasom yie wasom Presbyterian asafo no. Ɛno nti ɛnyɛ nwanwa sɛ woka nkɔfo bebree akoma ɛwɔ w'adwuma ɛyɛ mu. Pɛyie ɔdɔfo brɛfoɔ w'adwuma no ɛnɛ asa ahomegye pa ɛna mmra wɔ so na dɛw mapa ɛnyɛ wo dea. Pɛyie papa hwɛfoɔ pɛyie ɔhwɛfoɔ G.A. Tabiri nyame ɛmfa wo nsie adeɛ san ayɛ sum papa pɛyie. Amen. Mesrɛ sɛ asɔfo mpanimfoɔ abusua ne mma adɔfoɔ a motwa hyia ha nyinaa bɛyɛ aso na mma nso yɛde yɛ papa ho adansedie mapa ɛde ato dwa. Yehowa Nyankopɔn na onim deɛ ɛyɛ na ɔyɛ ma ne mma ɛduru bere bi a ɔde onipa de no ɛkyɛ abusua na wɔde no tena na ɛduru bere bi a wasan abɛfa n'adeɛ akɔ. Enti yɛyɛ agyidifoɔ yi deɛ yɛnim sɛ yɛ papa yɛ kunu yɛ hwɛfoɔ abusua adeɛ nyinaa na Kwasi Tabiri ɛwɔ Yehowa Nyankopɔn kokom saa bere. Awerɛhoɔ ahyɛ yɛakoma ma mframa a yɛbɔ fa yɛn ho biara nyɛ ane osiotɔ mframa fa nanso saa supra ne yɛtɔɔ n'ano yi deɛ ne abusua ne mma ani ne yie. Odupɔ kɛse a yɛbɛtena n'ase gye mfrɛ no ɛna ɛtutu yi. Omani ɛtutu aka yɛn nsam. Tabi katakyia mpa de yɛfrɛ no a wɔmmue a yɛn yi. Wonim akɔn wodi akɔn. Ɛno nti na wo nua baa bɔ wo din sɛ Tabi bɛdi akɔn. Ɛnso nnɛ woma frɛ wo a yɛn a ɛfrɛ wo a wommue a yɛn. Odupɔn kɛse a ɛte sɛ yie ɛna ɛtutu afiri yɛn so yi. Ne bɛsi dɛn yɛakɔ so atena wiase. Yɛn nyinaa yɛwɔ nneɛma bebree a yɛde kae yɛse yɛbibia ɛsiane sɛ wɔkyerɛ yɛn mu ma yɛte aseɛ deɛ nti
obi fira ne papa esie na brabo ne tema subaya ode twe nipa ekọ ne nkyɛn na sabi obroni fita mpo esre no se fameka wo fasie mo uno predie ojo akoma nyansa mapa eye saa ne yeme ya wo ne yende tena ye na de ye bedru pempenso a uma edru eni se nebu afuo mpo no ansa na obekasa no na wasre kakra na ode wo ka de beka nyina wie a waka tro se nyobio se eba no se ne ba wo ahotire mu na wa ma ne ba emmoa no se wo ka tire no se dada me da ase de wotaka ne se sabeti ase de me ma wo wi a nhye me bada na ne ya wodi hoyi ye be den na ya tene wi ase ye ne ya papa kontuo ehya ase be ye se emfie aduonum akiri ni na wa mahwe ye nhia ye da empo ebra wa frɛ ne ba wɔ akasafidie so na o hyɛ aseɛ sɛ wo kasa pe sɛ ɔkɔm de wa papa no tumi hunu agya bɛn ɛna te sɛ yɛsie sɛdeɛ ɔka kyerɛ yɛ daa sɛ ɔmma owia nhyeɛ no afei ne yɛate aseɛ ɛsiane sɛ esum aduru wɔ mma owia ɛhye yɛn ewiase etetee yɛn ewiase edi yɛn ani na ɔkamafoɔ ne hwan edurubere bi sɛdeɛ na osi dɔ yɛn ɛdɔ ne yere na ɔdɔ abusua nti ebisa agya sɛ woyɛ sononko ɛwɔ agyanom nyinaa mu ɛsiane sɛ yɛne ayɔnkofoɔ mpo a yɛde mo bɛbɛ fie no abere biara obɛhu sɛdeɛ wosi yɔ yɛn no ɔsrɛ yɛn sɛ yɛmma yɛ papa mfa no nyɛ ba ebisa no saa pɛ asɛm a ɔka yɛ ne sɛ hwɛ o anomaa bi wɔ hɔ no mo a na nka mpanimfoɔ sa na nsabrane bɔ na bodin na yɛfrɛ no tekyi afrobɛn na saa anomaa no na nka ɔsom bo yie ɛsiane sɛ anomaa nyinaa mu no na ɔwɔ animuonyam nanso wanhunu n'abusua asɛm ka da nti ɛna nnɛ yɛfrɛ no asantrofie anomaa na Kwasi Tabiri ko so ka kyerɛ yɛn sɛ onipa wote ase a wankasa na wotwerɛ wo ho nsɛm nyinaa na daakye bi no ni hɔ a obi aka ama na yie kwane a wobɛfa so ne abusua atena akomamuteɛ ɔdwoɔ honhom kwane a wobɛfa so aboa wo nnua empo wɔne a wɔnyɛ wo bogyaa saa nneɛma yi ɛna ma obi tim sɛ obi gyina baabi ka ne ho asɛm pa a ɛyɛ yie seesei yɛahwere saa adeɛ wei nyinaa ewiase etwa yɛ ne adapaa owie ɛhyeɛ nsuo borɔ yɛ ampa yɛate aseɛ sɛdeɛ wɔka sɛ memma biribi nkyerɛ me ba soɔ no afei deɛ ahia to yɛ
Yɛne awerɛ kyekyesɛm nyinara ne sɛ wode yɛhyɛ Presbyterian asafo ɛnteteɛ mu ɛhwɛ hunu sɛ yɛbɛkɔ adare Presbyterian som mo na yɛakɔ so atena Yehowa Nyankopɔn te asefo a wohunu no ntɛm ɛno enti wokyerɛ yɛ sɛ obi hunu Yesu Kristo ntɛm a ɔmbrɛ no yɛakɔ so atena ne naase. Wotu yɛgyidie mu ɛsiane sɛ watenetene kwan a na wode yɛfa soɔ no na ɛso bi nni. Ɛno nti na yɛreka sɛ wɔɔyɛ nyaa soɔ. Danso a wodanso wɔ w'afoɔ mu. Ɛgye tabi nana tabi gyansa ɔbɔ tabi ampaw a bɛrima te sɛ yɛ kokodurofo na mebɔ ne din ɛna paapaa wonyɛ me soɔ. Yɛne awerɛ kyekyesɛm ara ne sɛ Presbyterian asafo no ɛdwom a ɛtɔ so 729 no sɛ ɔka kyerɛ yɛn sɛ ɔhwɛfo wui dua ho na ɔde ayi yɛn bɔne no yɛnim sɛ saa bere wogu so a wohome ɛwɔ agya Onyankopɔn te asefoɔ no ɛkoko. Ɔkwankyɛn di nsinkora woso asoa abrɛfoɔ na Kwasi Tabiri no fotabraba abɔnefoɔ ne apapafoɔ nyinaa no ma no umefrɛ wo na nso mbuya yɛn. Yɛbɛsrɛ na saa bere Presbyterian asafo no aboa yɛn ato dwom yɛ a bibɔ odin sɛ 729 no na yɛde agya yɛ papas na Kwasi Tabiri ɛkwan ɔkɔ asɛmpiasa dɛmrefa due abrɛwa dokuya no na dɛmrefa due sɛ woto me nana worayewa a ka kyerɛ no sɛ yɛda no ase. Woto me nana Kofi Gyedu a ka kyerɛ no sɛ yɛda no ase. Sɛ wɔne dom de wodom abusua na wobɛyɛ yɛ ne agya sononko kwa so sɛ yie. Papa dɛmrefa due onyame ɛmfa wo kra nsie ɛma yɛ. Amen. To him, Yana, one now, Bekin Khan, Yakin Hansen, Batri, Renina, and Triba, and Imhanomo. I can kind Amaye. Trosi, Makin Hansen, Didikan, the Tosuni, the Pamucho, Mombra.
man simu ahwɛfoɔ no bi panyimfoɔ no bi na afiri mu enti nɛ na nka sɛ yɛn presbytery chairperson ɔno a na bɛsie papa anso sɛ mɛka sɛ bantoma so da mu ɔsɔfo baako nso da hɔ a ɛsɛ papa ne mpanyimfoɔ no bi wɔ hɔ enti papa aworɔ ne batakari de ama so panyin papa gye fosuhene sɛ ɔmmɛsi nana sɛ chairperson na ɔnsie papa gye Tabiri nti papa a ogyina ha nnɛ yɛ asɛm ma yɛ bɛsie papa yi ogyina mantam nyinaa sɔpanyin anamu papa simu ha akwantuo ne na ɔsoro hɔ akwantuo ɛno ɛna yɛtwe agyegye bɛn saa ɛda no ɛbɛyɛ sɛ esum ɛhyɛka bii ma pra na abobom ɛma kristo mu awufoɔ sɔre kane na sɛ yɛne wɔn ɛkɔhyia kristo a agyegye bɛn na saa da no ɛbɛyɛ agyegye ɛde bɛtu ɛkwan no ahusie ɛde bɛhyia kristo didifoɔ nyinaa bɔ mu ɛnante a agyegye bɛn na saa da no ɛbɛyɛ ebihu yɛn ho animu ne animu ɛberɛ a yɛn nyinaa ahyia ɛwɔ ahengua no animu na sɛ ahotefoɔ nyinaa bɔ mu ɛtena faako a agyegye bɛn na saa da no bɛyɛ yɛwɔ dwofuro bi a da no yɛbɛtoɔ aso abɔfoɔ mpo ɛntumi ntumi na ɔmotumi nte aseɛ yɛn nkunimdie ho dwom ɛna da no yɛbɛtoɔ agyegye bɛn so just yɛhyia ha agya oboni wakoa ɔsɔnfoɔ Nana Tabiri a wɔde no ɛfɛ me yɛn wasafo asase so ɛkwan akɔpa no awie ko emika no awie tu gyidie no Tabiri sɛ wasɔ mu asie ne aka da ne hɔ ani kwagye bɔkyɛ a safo awurade onyamfo dwoma no ɛnyɛ ɔno nko na mo gyidifoɔ nyinaa yɛn yɛ atasefo yi na yɛn mo yɛn bra daakye ofere mfiri a yɛbɔ w'anim bɛnya ho ado yɛno mene mo kasa ɛwɔ gya ɛne wɔ ba nsukuu mpɔdeɛ mu amen ɔhe dɛ bɛdwum a wɔtwerɛeɛ deɛ ntia bɛnya ha ne sɛ ade wasɛn me ɛtum gyina ha wohu m'anim anaa mohwɛ ɔhwɛfoɔ wode wo height ɛyɛ de ate so ne nyina deɛ wa Psalm 39 and verse 4. The Psalm of King David. And David said, Lord, let me know my end and the measure of my days. Let me know how fleeting my life is. We hear someone every Israel drum and their son connection or the say everybody. But me whom be a year. Any man that can was so no. But me whom it's child. Manage. You know this year. There's something mystery in the life. And it doesn't be a war as a China woman. Ya came my soul. Now the pay me now kind the mystery in life. And he tells someone a war as a China woman. To say I'm because Nana, Mr. Nana, down who can you have Berman? Never said the bed of a quack. Who? And I'm one. Nana Busan said the bed of a quack. Also, that double. That's what you do. One summer riding. There's something missing in life.
And never be our why I was a tremor, a hinta. Now I'm a try to go and obey our bravo. I am. Me, I'm a no say. Some call. Some may call say. My first 2 dear. My first Jim dear. Liberia Queen man, a radiato. It has so much tears. There's no more Liberia, and she said, who were pirate, and the hop, and can. Now, that may call, as I am a call, me mend as a woman will be ending a radia or was so, or not, and the wicked. Make sure I don't even sort of pay. Miss Sarah said, Mr. Software, a check. Who materials just down my check. And I make a share, I said, Randy, my own son for, but and never be when he time, I was thinking about a woman. I rather never said, what shall we never be asking? Tell me the mystery in life. And I rather never because I said, Miss son for. Then there also for the wood here. What did he say? I feel when you start brain now, who will start in touch someone? A war in reality. And what's his name? Who said, I didn't so. Sherman. You want to say? Makua for soon, it is a bad name. Bow on some. I'm a bad son. You want to say, show on some? I'm hearing some. Let's get the who on some. Bow on some, why bow on some? They bow on some. Show on some. I didn't know who on some. Now, maybe someone on. Million. So I said, sign me on what I said, and what? We'll be at the end of your pay. Hey, Master, there is one seven. Measure me some. Measure the million. Oh, you have to say, the song here, mommy. And then, and set them, was a man. What's what Papa was doing the other and I'm saying, maybe I said, I'm not saying ready. Maybe I am at your money. Sika, it was a pass here. Oh, didn't you pardon? Oh, didn't you pardon? That's so, and yet, Sika, and I almost said, there won't make any person that shall say. Your destiny is in your own hand. Let me catch you some say. One cast of Jasper, I shall send, but some ready. Or shall press on some. So what shall we say? The say I'm a pen in Georgia was said. One cast of one platform with Jasper, I shall send. And I will read. And I'm a tear that says, I am not. I didn't have any my dream. I didn't have a soaker. I want to come Saturn. There was a hand. Some carry the old account Saturn. Now, they no they smile at home. Who's that mamma say? When you power one, it is a genuine. You will be going to pass back and say, "One quite now, the demo we are seeing now. So, never see a new year, so let me at the park. When you park come the money now, 25,550 days. So, but when I ran the amount now, I say 25,550 days. And Pim, I had no view. I had no near you. And now, the never necessarily when you made the amount said to us, I see so. I don't know, 25,550. And I'm saying, ready? No, say. Now, come crochet, oh, Massimo. This is a drum at your crown. It's a mood. Go ahead. And I'm a crochet about and I say. Now, young Quanin, and see a fear at your song. I hope. Say, I do here, they're good, they're watching. And I said, then calculate 25,550 divided by 365 days, and you get 70 years for somebody writing. Then I'm the king Bible, and I Bible interview, but then the because Bible down. Then I'm in from that aspect. Say to me, as I say, if you say I'm away 25,550 days, also when you
became born seven, they became my person, Bodano, they say, Yaka, born, they're born, and yet will be a city yesterday. As that time, and the woman, if you are your baby, Wyoming. So my boy, me a thing, the Obed Mother do me, or therefore that woman, your papa with the 85 years, born several of them. Make it as much. And I, on young Bagash, the coming man who has no good son, anybody. Says Oba War. Well, yes, said Jenny. You go some such a now. I bet you number she must see. To become man who has, but that's all. And I'll say, oh, when I'm saying, I was saying, say, Oba, how we know or what? Or what can I feel with them for my? And that's the way I sent you in son. Sure. Now I'm so young. No, I will somebody may inquire here. Yeah, mamma, dear, you inquire here. They will, you was on a man, wow, a man with you. Yeah, mamma, you was on a wow. If you have when your mother say, yeah, so remember, be a year for what? You say, mamma, what? You walk. Was a mamma, you was on a man, but I didn't want you for what? Not the part of the young. I don't know what. Tell me what. Baba parent and the equal will be out. Mr. Yamma, your woman, see the mechanic. Yeah, was not one. The Yamunya about 10 in the body. Yeah, time. Yeah, about time. One somebody right here. And I'm going to say out. Now to win you. I'm smart, meaning of you. So I did. So I call out of fear with your talk from one. Did the kind? Yeah, I will say, I'm born in fact. And you're good. I pray I feel jumped off from pet. Or what I said, good. As you said, Sir, or Tinny, not more a real say. Send a real sit here. Now I am the say of a very asking one summer ready. Since I now I say, what's in the name? Who be asking? We are saying, so if any man in about the book, they are brown, so never in about the book. The Johnson said, the shepherd of the baby asking, and she'll be sent shepherd. Oh, man, or one edge now one, it will be shepherd. Hello, they can't tell so much. So, I didn't shepherd or edge now one. It was not shepherd. I don't know. They can't make some in that much. Say it doesn't. The brother of Ayabian, the Abia, a woman, a Sanchez. Nothing, I could not share the pie edge in a one. Or show us no who and you know who to show them. One somebody, or no one asked you who and you know who to be sound about them. Not rather can say, hey, a busham got some with you, a busham papa, and I'm what before by coming. Now say, Uncle Passa, Nana. If you say busham won't die, say, I guess yes, son of West Sunday, and I'm what. Who said you? Rua, Oba, listen to you. You do what you want. It's more, you might be said, who the bread, papa, a dear Lucia, the other Lucia, it's who knows Musa. They also who is over for her, they are not as now, let's say, dear. One summer, dear, you never want to be a young to her. God determines man's destiny. When you're making a cherry passion bread. We don't let us have bread. When you're in a chair, Barry, where I grew up there, come on, I'm much Barry, a queen. I didn't today, I want to fear you. They want to fear you. I didn't never stand down. There might be a war. Then there might be a war. There's a war with you. What do you want? What does I say now? What is that? Yammy said, why was here? Then Yammy do what to be. So, the Yammy, the set with Nipa, a separate. The brother Shasanya, or my
is not one. Send the one you and send the one more first watching. And send the other can. Because I got no cash and said, send them from the bed. I can say, send them by here. Do you mean? As you say, I say, when you do say no, who said the aircon now? I feel I can't see it. Not also. Oh, no. Bon, someone ready. Oh, no. If you say, I'm playing now, I'm going to be here, but I was it. Tell them I'm in a dinner one. Tell them I'm playing with Tiano. So, what is some part? Not what I can say, no. Not only I'm going to make a sign, I say, such as a general and make a show. But I can't say, I'm going to make a show. Now, only we, now because here. Ewo asante ahyehyem wanti na mijanda nanu ena meye komita me dey sofi aso dotie ena me jaye nwane pai ena me siku fi dotie abo bi abo bo so onyamachi wo wo me tifisi fi dotie na ba sa ko na me akasa no dotie no it was a message for me. Someone say yeah, on to the baby as may come mass match. Someone say yeah, what's remain, but may come mass match. May come peninsula, may come in person. Yeah, upon our bono. I saw from Penny Jaho. Not going out pine the Germany. Not be a committer, not because of you. Not going war, may not minister of another trainer, and the younger son of the Swiss and you. Let your American say, who was so for now? It was my man. What's what be a day? One has a bad day. One second, pray. If you want and you do cattle. And you tell so, yes, you don't tell a neck from Grimo and son your free animal of your feet. I said, no, no, now for a year. But yet, it's a baby. I can't talk. Yet the yes, yeah, of friendly showers. And this year, and my year. I saw what this year, beautiful, my name and quantity as here, my year. You free her uncle to a cane brand Zubi. That for the man a wee ye, a man. When you was idea, you were grassy, you so. One of the number flapping and run a Amen. One who near some intimate news to Christo. Now, tears the dead Dihine. As the new one Pugua who on Sawata. Yet was a poor day Tabra. Or never Femian, a Yabusian was suffer. Your man. Yet was a part the Ado Babe. Gina Shadiani Abu Boswa, it is over Raduni. Tabiri with Jack Busia, Ukunafo Emma. Over dear, Yeja, Ian Jawa, Udia Wajiano. Esre Edia Busia Shawansa. It will be for Enema. Empire said, Chewon Qua won't pass. Yawakoa Baye ya won't be a radima won't give me. Ma busia mu awrade busiani a wodene befam awrade na de awaye opresira safo a ewo Ghana ha titru mache bare kurudie mu empa ye ne se nkanne obi wo ho na onye wu Kristo na ne kraje nkwane awrade a onpa no ho mebbo awrade na asafo a wakoa nam na so bebia ha onpa no ho tosu empa ye ne ma desre ne se Bra, you be feared to a poor. The one of our assassins, the crowd, they won't change. Rather, boy, and whom by na presso, ye betrassi, ye janaquan cra. Raddy, what you what can you that ye be a dear show union. Raddy presso, now maso qua. Oh, fitting to near page. You an info on coat, one could wrestle you.
If you say in himself, in Dima Potias, what were ready moon war, Yankopon Sem, Yao be Renka, if you say, Sirania were ready moving very quick. I want to see you, obey me everyone prim. I will make you a cheap. Will be our 1 and 1 that's way, you know, or 2 home. Now, when you are 10 of course, if you're saying, you know, say a copy of you to attend work when I'm home. Obiara nyania onam ni nipa dia so ye papa oboni o sadia oye no enti mo mayenwa akonomu proe ai wo wiase na mo mayempe adibia ko ehia ne yenyi ensem no o ma yenko gidie kupa no so dan ko a wo bodi mfre no ma nya ko no kwafo a o hwe wo mura kwanda na mo mayen nante han tie no para no yampa so to yankra mo sadia awrade kasa kire nyanko ko no se ki no kwa ku mema wo abot amen makwatra Kristo nchen mani anyi hanu biem mafimi fie pa matihye made soa mawie mahoboa maso mekuma mu nso meye masiso okwanum eya se eti mu abofo emehia me se hega na wakoa mani sukom se mani da usu e radin mani do bi so obo hye bebam wo me ho madu fie beje huside pa be shani je lu southern mo ten so na bon ten so je pa am be shani adam ko ga seliti Unyami akwa, nyami sonfo. GA Tabiri. Ufi dotiem. Nyamsa ko dotiem, dotiem ko dotiem. Futuma ko futuma. Den son ko son. Amen. Ye ni dan Yankopon ba Yesu Kristo wo sorry entumi hu say. What would ye? There so Kristo wo sorry enti. Eni mutumi. Wo be sorry bi. Amen. You say, now me dear minister, me dimafo no 40 years. The way me dimafo be just as so. Now so soon 40 years as me just say here no. And I mean na Kwasi Tabiri me two afri me hona mu me koso. Me be hu Yankopon. Enye ho gu. No be o so awade ne kumu no. E be hye na. E nyam hye bre no. O de hye be bo. De yie. Nyam akwa de yie. Awade ma abofo enhia. Won fa de for ta re enhia. Nkita nkunu die bread efa henche emo amen amen ye bo fire shrani oni pa biara wade wunya kopon yin anim buafo so odi pa do be se dia wate was bonten ho na ha empoda no be nya so se be wie ni yie mabofo entu akwa emu hia pokasa chere makasa chere no ewie peye we munyu se yinya ya mechewa yama mechewa yefo do ane koye entra the big friend e ni je ndi abotu aka say e be Yesu wona mte ase me mawo na me hu amane me mawo na me wu me mawo me wu o me ti ase o ya wo dia o Yesu me da ho wa do no so e mawo sa ni ye she eja ene oba na kuku so na eso ye entra da amen. That was what the president in 518. I wear a match barrier. Madam, you are singing. I come. Really, I saw no yet. If you are not, and the appearance you are, yeah, boy, I'm a boy. I'm your. Now you're not a very good dog, and in your muto. And you're as of yesterday. What dear chief, you're calling about. If you are going to repeat, says a TV. I'm not a very good dog. Gambia Gawunina, and I'm assuming you know her. I can say, Yankwa. What do I share with my person? Oh, what? A match
Presbyterian, I'm sorry, no. And you can see Dumu and Quadumu. One hour, never can sing a million than I see. Amen. Amen. I was on the way free, Emma. And the other four and a four said the jar, your papa quine, the jar of quine when you're mere jar or bar. Amen. Yanakuya bakuma pudana no bonya konsroma basa siada bom. O siamania da sebre. Namada onane. Ana Tabiri dansa ansan babra. I mean, Tabiri dansa ansan babra. Masadiana Patitiana Pabos your friend and Kwana de Quine Cassian Rudu. My chance to Acro woman was Acro. Mark Wakati Yanini. Mama means son of Nebia Bome, Nebia from any so. Yada dear Nedia Hene, Yadin Sunday dear Hene. Odipa famine Savage Seneda. Was he actually a problem? I don't was about my day. I come in Concasa Recon, and I know my coin in Vidico. Yes, I want you, and I know my coin. I dance on a little friend. I finance a fool as a baby. Anopay that media who do in a we are no conforma yen. Nama ye din kunim anama ye tu ye nyinem na dro wi asero de ye to aso ye wi akiri kura. Ada wasi wi mo tiama yen. Ada wasi ho ho a eba efrechi bi che ba nyina. Sra wa urade o won kwaso. E so kwata te ba so. From the Ghanaian Saboni being Kawomo. What do you begin now? So on Sap. Radini and Sassia, we had years near me and couldn't dear mu. But Madina and Codra some dream boko. Even in a real, they do ya see ya. And you are sit down a mouse. So what? I would dear no parisa. Can you hope? You might dear. And we yes to Christ. Amen. Much bare akona busia yewo esunya ora kala na fobi se bridge abo wudi ano wasana de baba santificity ko tia so baba tia pepe me so mentra otofo abrante ene me ma me kwan bla be yesire na yemfa edomo entudwa asare busia na na ma so afeme na ba kona busia ye ga kase papa yewura papa kwabrache de okoni kreti o na ne de bridge me chere that's a mixture me yet say wafa sabi wa kan kyeregu wo ma ya so te ye namfoi anna na ye nusikasa birim ba no abirim so ba ne ye ba ya aya kwame sare ya unyame ana kofi kumia me gina hai ane waramfo sister ama a wo kumase ye kutentem yansam 1.8 old currency no se ensi Kwasi ya bua anu ni anu so ensi mata so mofa canopy konya mfa tutu emu fem enti ye begina ha
Thank you.
Monfa Ezesa Monkonye. So, Nanano Kwasi Mpi Asarabusia, and they Abisiria, and they Okasedu, or to find and it is Abre, a Bichaba, or also Otiada Dabida, and Australia, Naire, and Yabuseko, and Nakano, Mionu, Nanano, Adolfo Sabre, Subidamamono, Yani Yafangu from Premo, now and Sano Kodoko Naka, you didn't let you know, Obama Ernest, Yani of Asa Prakopa, Nair, Wabako of Wabesi Maboko. Yeah. Joe. Nananam. Are you from Motiagam? I have friend and Akwasi Adamai. Many a man and them Jammy. Akwasi Adamai say, oh, but said, I say, yeah, I say, I want to hope. I Akwasi Adamai. Or said, I say, a creator. Mammy, okay, that's not say. Snazzy, now what's the say or don't settle? I don't say, because yeah, and that also.
Jonano Medican Aslam and India Akasai. May I want to see Samuria Bunia make I must say for their enemy. Na 7 previous abale for the omuni me kura na ne first day a me dia bakuro we so amama kwanso no wo wura fie ma ade a wo di kan de mampanfo nsuo enti yokita nsuo dapo mako mienu se nananu me masi akuata ade ahoho ya beba wo di amamo ajamini musawa na yewura wana yenisi unaso ampa infasi ya shokania enfensi kuduase yadisi kania jeso na ashrai samuria ya manchisia ai akosia odin krana bano na manchisi so aka ho osise firi ho krana amame no na wasisa manchisi efri do wa adeba adeba no na de tafu kakra aka ho se tafia ade agu manchisi ne so no wa bibe ka won se bia fatu wanum na aye yase yantna ha anka obi ho asem yanhwe obi style anka style ya pam ye achia ankoso yase enne yesu yeti ni so yeti henra entinne Obaba kosi adamane say, okita handkerchief, fufu black and white color senefra, and so bundle me sa. Mami okuata dia, na ho ebeja na wo de hanky, amo na tsina kwasie, ya bekwa sorry ya dibi akwa, na yesu ya dibi su asu. Mami okuata wasese odo unti, ama wo fra bontre enkwa nkoto milo, ama wo nkoto milk. Na ma goto asitire so ade pano aka ho sanya ma we nyina kosi ade nkra na ba no na ka ho firi amanone na ade ba ya enti sanya ma we na se akuata enia me ya wodi ya ase ama wo mpie na wo be pa akora asoma ne se minya nta do kora ka mepe minya je na nka mepe mi pento sika ho sanso na makonso minya ka ho anka mepa wanya kura na wonsuma ninti ena kura wonsuma amonkwa me amejira ye wo fra me a memma enti koso ase okita sani ama we sa wo hwani ama egusu na anya sikire o anya out eye approach side ne guni ama no aso no na ne kosi ase no kosi ase okita doko create mako ensia ampasa tuano abebonti na yakwa pebi asem na mama sikueta awasamasie ni hiantuano enti ene yaya ne uraba adiaba enti ne asumai nyina aya masikueta woda ani kosia asetina pa woni ne tinti kosia se odesani amawe amawo kosia ba ode abrochire nwan abrochire die papa anya gana ha dia yasia sitire ade agum efri amanoni to ana de ba yese mami akuata tia na owo edi wachi fasa nwa e wutu ano a chamani so obia so na obi afa wudini anya yiye enti wucha nwan ya mabia binom wucha mambi na menom ye mi da fo pa kwajabu achie siemi kwajo aya woda fo pa wako mamutofe wodompe mudompe wako masodi papapi a wutso na watiem abapa anya kwadro abapa otimidini wotia hesuo ebrema ni bema eti anene saba kosia chimane kwadwo kwa na se mi chameda fui wa ha mi koye bibibi a enye yiye enti asese mi fameda fo pa kosia chimane na mi di dineti na mi di kosia ekopie mi wa amanone na mi soma kosia so asefa na yatimi abopra a hyeyama enti kosia kwa na se masi akuya mekokwa ne de mekọ na se wodi wako matai machia pai bia sese mi fa so a me na wo ba kwadwo boache ye ba fa so bobra ma na ye bia
Kwasi anya kwadworo nkwabemfo ya nya kwadworo ye ni ha he sadane bi no Kwasi mu a ade asomu abrochi mani mu enti kwadwe wo yere say wo fada fam otimi ma wo fa shirt ani nika anya yie enti ntuma ye to ya eya wo fada ya no Kwasi ase wo de wo mu puo ana mimini fatra yi pataso Kwasi ase tsina Kwasi ya ba kwa solinti Kwasi ntuma fufu puo ani so ya tsina Kwasi ya ba kwa soli Kwasi fa kwadwo boache fa kwatsina asondanim na fa di asa okitane mpaboa mpaboa ni fra brochi to wantono wa ha nini kaka ho abrochi ni ka wadre ni ka papa ni bi na ataka ho Kwasi ase otu ya wom ani sikai sididu aya Kwasi ademani ani wo fa na abusia panyi ko fi mensa awa sunyane domase ani Kwasi ademani aka ho aba ayie ani adafo ya de akire ba ya yeso ya kita yensam ani sikai 200 Ghana cedis eno ya de na ye jaidi no million mienu esi akunu so na ento abusia Kwasi ase sha makuma akuma me nkonya wachi za me down me bo sapon pesa ya de ba akora no enti akuya wontuma woto ya no metwia ho ka koko fufuo tuntumo wochale wati wuduku bibi pia woto ya wodi ya ho fa yie no metwia ho ka ama na masi akuya ta ani abusia mo twahia mu na ne Kwasi ademani kasa kire mi efre manone eba ye Kwasi ase ne sabode no ensi kwadwo boache so na entu no se akuya ta na abusia ni nyina ansanka na mobadi ati mada se dase saw dase nyado 1983 ye waduma sene na ye frɛ ne master Kwasi homeda sane ne ye de frɛ no me no ya me master maami we no ya ne master o kire ye nyina dia enti 83 fo se amoba yo mkita enne sikai to 1 million 100 Ghana cedis eno na dia ye jadi no 1 million odemabusia se enwunu dua mo fa sesa mo nkonwa piao that's your sound that's your nyado niama na masikuyata enko ba bia wasene de brao you na Shut up, Miss. I can never be that go. But I mean, you won't be what you
Yeah.
Obahi bebre, ano poku are no ma wano. Asante kotoko no no.